Ah, abante. Doctor. Some show we. Ani o doctor. I didn't do no more from our. Oh, endro no me ama me bet. Me yare. And nothing a masha wa mama won't draw no. Nka mpɛ sɛ ɔgye me to a wode gye me to ha na asomafra asɔrefo nti Dabi, ɔma bɛhwɛ me wɔ ha na nta ɔma pɛ kakra ma me na we are in do mentimi nyo how mongye nipa ntoa ya gini patwa nipa omo esese ya gye omo to me ya gye omo to wo na sɛ na nka wo sɛ ɔka kyerɛ me ade obi ayɛ wo baabi obi ayɛ wo bɛyare na ɔbɛda kakra na asɔrefo abɛhwɛ na mapɛ kakra ma ɛnso we da kakra ma me we do amato wan betua ɔma bɔ kakwa o sɛ yɛ de bɛ na bɛnya sika Penis na